Hi. Hello, he is Freeman, the storyteller and culture integrator. Amanda She, Bichechi Obibia. Freeman, the storyteller ni and culture integrator. Aha. Mr. Mo subscribe me YouTube page in the mami na bring in animate me ekra infonini abechremo. With the moon na see. Na me wish him a fish a panso. Yo, and Masama me de buy no. Mbebusem. Said ye nipa omo furniture ahemfoni ade eni mpanifo nyina kasa omo di bebu ene kasa aha no ho asem ena mebeka poto kasa be friend say Proverbs aha no ho asem ena mebeka you enti no di kai no die ni ebebuo ye ade bi a eye ade a mpanifo no mota eka se ya nyansa wom a wotaiti na de bo bra ebeboa obibiri aha eno ne Mbebusem eno ne friend no Mbebusem you ene mehase dia die di kan ne se yese okotre se odidi sen na oye kesesen di obeye bia no ne kase yo no enuru odanchem aboa danchem da obetumi aye ne ho bia se kora di sen kora na ne kase yo no enuru aboa odanchem da aha na eno no kire se ewiase no nyame wa moye nyina se pepepe obia no eye friend say obia wo nsosoye kakra da nipa yemu nti obia ye different kakra na say nsosoye kakra aha na nsosoye a obia wo no eno nkire say obia gimesin bi obi nim bibi ye na obi nim ye na obi nim we nso ye na we nso nim ye aha nti ye say okotre o say obedi di sen kra na ne kase yo no enduru aboa odenchem da aha no ne dikan ye toso mienu no ye say suban etise nyinsen wo ye ne den kra sai kra na ebepie suban etise nyinsen de obeye ni bia no ebepie aha nti eno so kire se den se nipa wo besesa friend say ni suban so pesa osesa obi suban obi wo ha ohie obi opesa osesa ni suban na na form sa se obesesa obi suban aha de brabi wo mu a wo ye den a ebepie obi wo ha okoware na owoma na onka nkire Nigeria na ase ni kunu no enso ye den a ebepie nti na se kire no suban etise nyinsen wo ye den a ebepie yo omande share Freeman the storyteller ni mo subscribe me YouTube page ni mami na bring na na metumi atwamfoni Abibrem yo de etoso me ensa no yesi menhwe ba bia ohwe ase na emomo no hwe ekwan a fa so a ohwe ase menhwe ba bia ohwe ase na emomo no hwe kwan a fa so a ohwe ase eno ase kire se ohwe ba bia ohwe ase na anase kwan a ofa so ohwe ase na kwan afa so ohwe ase no so wosa ahwe a uduru ho bie wa ubetimi akai se saade we ne ma mehwe ase nti no na hese o ya na hese wahwe ne yi aha nti eno no kire se wo se ohwe ba bia adekora ma ohwe ase no de bia asem nti no na uduru ho a na waye den wasa ehu na ama wanye den wansa anhwe ase ewo ho bio aha nti na yeka ne sa se hwe ba bia ade nti e ma wo hwe ase aha de toso me ensa no ye se akwada otumi de ne maame nufu edi agoro
enso ontimi emfa ne papa hwa eni agro anase akwada ho kwan se ode ne maame no fudi agro enso no oni ho kwan se ode ne papa hwa anase entohwe edi agro eno no kire se ye wade nyina ho kwan enso nye ade nyina ne fata yen obi wo ha na obi di agro a na ade a odi ye obi no ompe kra na wo ye nti ye wade nyina ho kwan na enso nya ade nyina ne fata yen eno ni friend say akwada wo se obetumi ne maame no fu edi agro nso no ontumi ne papa eyi no enye bibia yo de beto aso a ye see onsame enu no nya ye friend say ebuo ema onsame enu ni nyina de to aso no nya ebuo ma onsame enu ni nyina na emomu no unim da obehia onsa baako anase baako we enti ebuo a wo no se obenya ma bonkuma no no na obenya ma nifa no nso enti eno kire se enipa bia no bonkum dware nifa da bi wo ho a na wohia we won se bibifo se wokọ Akan man mu a yemfa yensa bonkum enye den enchia ena yemfa yensa nifa enso mpepa yeto okọ ya ne so a enti no ye fene se yesi nya ebuo ma onsame enu ni nyina na dako ebia na wohia we ana wohia we enti ohuru we a na wahohuru we so esi bonkum dware nifa nifa nso dware bonkum yo ena ye beba so bio so a ye se huriye se osi obema ne ntohwe ana ne hwa so a onya tema ebi atenka tema bi ewo ne mu huriye abo huriye fly potokasa be kase fly se osi obi hwa so a be ma hwa so a ukuna uye gidigidi a ene won to be ni nyina no be pacha enti ukuna oto obu ase no wakuno enti se huriye si be ma hwa so a onya tema pa efiri se ewiase no untimi emfa gidigidi empata entokwa gidigidi untimi emfa empata entokwa yo we so eye me de pa me dia ye me YouTube no logo no eno na me dia ye yese denchem funafun funtum funafun adenti na wodidi ana wo ku denchem funafun funtum funafun adenti na wodidi ana wo ku yo eye akotre mienu omo afuru ebom ana denchem mienu omo afuru bom enso omo obia wona no na omo didi ana omo ku nti funtum funafun denchem funafun adenti na wodidi ana wo ku wo hwe me YouTube logo na eno na me yusu ye na me di eye you see eno kire se ewiase ye fene say ewiase aprapre nyina no ye nyina no ye busua enti ewiase aprapre nyina no ye didi ko kwansenkuru no mu enti wo ya de a na wadwen ho se obia ye wonua enti wo ye bibia nyatema no manipa na nya odo emanipa ifiri se ye nyina putogum hwegum ni nyina ko kwansenkuru na so yese akwada ohun nsa hohora one ahemfu ene didie akwada ohun nsa hohora one ahemfu ene didie nti eno nso no kire se ewiase no woye papa ye di wanim woye bone nso abone di wanim enti no so ohun nsa hohora na chese oni mpanifo ene bedidie enti no obra obebo no udua bode na obetwa sa you na yebekọ yese ebra etise
ebo eba na twam na ko eba na twam na ko ntem saat ebo saa na bra nso te nti nipa woti wiase a benhu se wobetena ho afebo donhwere bia no hu se uye bibi donhwere bia no ani ho mawo enne de wo sa wo ye no waanya adekye a ontumi nye nti abrabo ete se ebo etwam hwim saa nti wade bia na waye ne ne waanye ne na ekena obi nim ekena sem ya yesi ekura se ohu ekura se wohu efreni se aboyi egramoa nese osresre a eno kire se ebon bi da baby se kura ehia egramoa nese osresre a eno kire se ebon bi eda baby nti eno nso kire se uhu obi a memu na bofia de obadwen no ebia no no adwen ho dada nti uhu obi a memu na bofia onipa bia ye nipa bia wo bibia odwen de onim no na obi so nim sen wafo mu kwan wa obi so de wo de nachi saa netie nti se ekura ohia egramoa nese oye eyia egramoa no ekura na esresre a na kese ebon bi da nchen ho na kese oye ya na owura ho yo yesi obema ose ne ho ode nkura na se nkura na ontumi emfa sebi na betre kakraka no ontumi ema na ho nsore ontumi ma ne bema no ensore se bema no se ose ne ho ode nkura na betre no entumi ma ne ho nsore anase ne bema ensore nti eno no kire se iwiase ewo no otan ene odo ene timi akotia otan odo nko an betimi akotia otan ena esum ene kan epepa esum nti na se kire no yo yesi onifrani ese obeto boabowa na kese ne nan ye den esi bibi so nti eno nso no ewo se ewiase uhu obi a memmu obi abofia saa enipa bia no ewo bibi ewoni mu a Nyankopon de bo no nyame no wa moye nyina pe wohwe nsa na nsatea na wa moye nyina pe na emum no obo bia osesa obia the way a ewo se oye nti nipa bia no eho hia wo wiase yo nti nso yese okoto onwo anoma okoto enwo anoma okoto bie ni ho a wo anoma na wo anoma yese obi kan potoka sem who born dog kraman wana wo kraman kraman na wo kraman yo ma she entido is no kire se the way our papa na mama omusuban tie no saa nso na won suban tie nkwala kakra bi na omo wiase a omo no de omo friend say omo honhom bi ba wiase a de obeye ni bia no obekoso o papa na mama ne nya papa kora na akora na obeye den ono de Nyankopon ehira no saa ne tie nti okoto onwo anoma yo nti ye beba no mo ayese obi botai na esi obi eni so se opese oye no obi so eno na eye ne ha okese pa botai bi esi obi eni so se opese oye no obi so ne ha okese pa wo wiase no ena obi aduane obi akonode eni dompo nso no saa nso na esa wo ho obi akonode eni dompo nso aduane bi wo ha
wo no pepa enso obi odigu nanum a obefie gu fom aha nti eno no kire se ahofe obia ani ana aiwo se wo ka hofa semo a ana bibia obia ani obia huno nsronko nsronko wahu obi pewe obi mpewe obi pewe obi mpewe aha nti sana etie ya we so say friend say enipa se wo wiase na uye fita uye tuntum uye kokko dia wotie bia no moje wo mu no kokko ti nipa fita ni nipa tuntum omomoja ni nyina ye kokko ena nantwie oye tuntum sen kura na ni wei ni milk na yeyi no ni milk no fita aha nti no kire se enipa bia no ontimi nsesa enipa ni suban die se obi wo ho hye obi opeso sesa no enso no aya enyi na imo no obefa ni saa na mwahwe na mwa check mo difference na mwahwe se ebefa aha nti wo sesa nipa enafom se obesesa nipa ena we nso yese kwaye se wo na baabi na hu kwaye a wo bo se dua bia no yeden ejina faako se wo enso no ben a wo bo hu se dua bia no ejina baabi nti eno so kire se ebusua yese ebusua te se kwaye aha nti eno no kire se enipa wo gina kire a unim di wom enso wo ben a ena hu se sei na tie ebusua bebiri wo ho a hu o ma baka se nuanom enso nsem nko a nti wo se yebo modea na ye nuafo a nyankopon ekra na enkoyemu ne hu se ye nua de obi ade aye no yemfa yebo ne yemfa mbo ne nche omo na ye nyina ye ntena kama ene se aware etise friend say etise nkate aware se nkate se wanyi ne hono na mfiri ho a unim de wom aware te se nkate uyi ne hono ne firi ho a na uhu de wom nti eno kire se asama ye no kore no aya na etumi eya de pa nti aware bi wo ho a de kakra enyon kakra aha bi so de pa bi so de enyon bi so de kakra na enyon so kakra aha enti sana etie na we so yesi udi kan kokota na unibem udi kan kokota na unibem nti eno so kire se de anye bia ebone no ebone wode kohe wode kohye ma me mpase ne den ebone saa na tie undime nsesa no ena we so yesi se friend say enwe anan kontromfi se omu wo nkraman mu a se nkraman no do so sin kontromfi ba kokosra ekofra kontromfi ana se adwe ba kokofra nkraman mu a wo hyase se okekam eno kire se de suban ana se damfo a wo befa no saa so na wo suban tie wo namfo mu suban no saa so na wo so be yeden wonso no saa suban na wonso ubewum aha enti no se wo fa namfo a hweyie na wafa damfo pa ne bobra pa enti the way a enwe adwe ba kope ekofra kraman mu a saa adwe no start se wono so yeden wo hyase se wono so obobom ka wo efri ne namfofo no ho na osu efri ye you Mande share me kan nyina mesrama mon subscribe me YouTube video ne ma me aha we so ye say say if anything we anoma say oye ni bu a ohia na yi no ne ntakra no ohia free anoma foforo ho na emom na nye ono a ne ntakra e na ode eye ni bu no eno kire say enipa wo ho a
nipa bia hia mo wo wiase enti no obi ba onche no hia mo a na waboa no ti anoma oye ni bu a ne ntakra no osese free baby e no de beye na emom no enye ono an ntakra no de ye na we so yese obi num aduro ma ya afo obi num aduro ma ya afo no so chese wo wankasa e wo sa oboa wo ho ansa na waboa obi boa wo ho ansa na waboa obi ya na we so yese se awia esua enso no ebo wakura bia ase awia bo ebo wakura bia ase eno kire se ewia ase no obia nyankopon wo hira obia nyankopon ehira obia awo wiase bia ena we so yese nyansafo de onim bibia o na emomu no nkwasiafo de omo so onim bibia wo wiase tie nyansafo omunim nyansafo de nya bibia no omunim wo wiase but nkwasiafo ena omo so omunim bibia wo wiase nti eno kire se enipa bibia ne ho a obetumi hu wiase unim bibi na obi nim sen Freeman the storyteller ni misra mo subscribe YouTube page ni ma me na bring nyina no metimi etwa mfonini Abibrem ya medamo nyina se bye bye